2025 Ketua enya asem ketua na afi no eye yena na osei to the second so ono so ampohene as well the sante and say ye da sebre osei bon so estarte ne de the second estarte ne de eye ewo mampon ya na eye kontinhene kontinhene ewo eye asante mampon ase ansana ye de no eba bedi eye mampon mahene what's ase natural say bibia mu no eye process mu natural say da sebre osebo so the second avenue ana sabre no etwa edigo screen so ede mamo entene no eye ahinsie kese pa ana ebe koso ewo eye mampon ase na recently Nana Asante mampon hene as in nyame kwa wiye na India natural say wa beye Asante mampon chief Asante mampon the second avenue ana sabre no ye gina ye de eye report yi ana say video yi e de bro enti stress e be comment wa share e de amaye se enne no enye dwuma de ana e be koso boy no asha say gidi ya wo and Asante mampon heya na chenko dua ye dua
cheku bia yebetimi ede bi bia yebeba eye na and no bi onye ketewa be of the atheism. What serves the battle leader bigger
individuals acting as a respected advisor other figure to the assembly. Actually, Pano, a year say a man, or so a 2 at the ma a year asante mampon, or say asante no mampon, and I try at the Emma Mono. Dede kan no bibia enam na akwan so ne ba na hensie dia bibia no afade no eye tuntum afade eye tuntum ye nhye fita ye nhye blue ye nhye green ye nhye red almost tuntum actually say black ana ye de eye ahensie enti no yen san so ento aso bia mu da natural say ena no eye da pona kase e wo ye asanteman mu mo say environment no obi ajeje the black and natural say baby air cause because na say yie ana ye share black arehoda ana ye share black but ene ya ye be si won hin there ye nije da adanti na ye share black ya mamre ene amane nti ya mamre ne amane ti mamre ne amane de entimi entontwene e wo say ye di na nanom amamre so said the bear bibiano ebedimu edi amai enti no bibiano eye black afade no eye black enti enne no eye yewura Leslie in cancer or sable so or no ana sabre no ye babe swen in e de babe si eye mampon akonya no eso akonya kase no eso na yenim se bibi say no eya na enye adeketo enye fedia ko enye easy kra but wo fa nhihye ne nyina mu a obetime e de so international say ni nyina no e koso e wa ha say ye wo live e wo efiensem ana ye sanso wo eye show we say the best say obeja comment no ato e dey my respectively not any comment bia mandaroma munja comment na to ho ma ye nidie e kwan so wonti bibia senso aja to ho no e fa ma ye be kenkai e de ama na afi share video ni so e fa e ma ye na like emaye na ene de ene no ene ma bebre na ebe koso ewo eye kodue mu se enti no sabre no asante mampon na egusu ewo no amamre ni amane e koso ti ehwe se ombe chenkudua na se aba life ewe ye efese ana sabre no ye de ebrem enti no chenkuri ana se no eco over natural say bibia no abehihye so e de amamu na ye se ye wiewe a natural say ye wie after swearing in after chenkuri ana se bibia natural say ye wie ye after no empanifo betina say na no betina say na afi no omo fix a date a different date e de ama eye yewura said the yewura so yewura na sebro osebo so the third but then ho akwa yewura utumfo osei tutu ene ne mpanifo ene na hemfo it na after we no ene 5th January 2026 dey ebi on be fix another date na sure say eno no omo dey akọ menhia two for menhia akọ amamre ne amane eso wo honom e de ama yewura that sebro osebo so the third na ese ahensie mu yesi wo hene dia onni ho kwan se obekasa so that is from the chenkuduase one from chenkuduase one no yewura enkasa yewura that osebo so onkasa ombe na no enkaswe nemum amamre ne procedures no ana obedi so aye na yen koye ni mo ho me ho se chiriye bi atu wo ho no yen ko ho na yen hwe de ekoso e wo sa side no until ye amamre ne amane ne dia chekudua na so no yewura ni mo kwan se obie na no e kasa e de tire eye ne man
impo no bi o ma because me will be like odo no mind and so no only but only shake because I am mamre and after chekudua na se ho no esan so ba eye ahemfie ho ebeso yi na eho ne so saa on kasa mum de nya ne se obekita na kofi na de sefata bia no omo aye ewo ho no mu but after menhia no mo fix date ni we for menhia no dia eho no ana owo nsem bi ka kire eye ne man ɛyɛ ne man asantemaya na ɛno no ɔho kwan ɛwɔ hɔnom na yɛsi yɛwura Osei-Bonsu the third yɛwura Osei-Bonsu the third a yɛba abɛsoa ne in no ɔyɛ obi a ɔnyɛ yiyimu sɛdeɛ mpanyinfoɔ ɛka no ɔyɛ obi a ɔnyɛ yiyimu ɔpɛ obiara asɛm ɔdɔ obiara sɛdeɛ wotie biara no ɔpɛ obiara asɛm woyɛ akɔra o woyɛ panyin o ɔde ebuo ɛne ne deɛ ɛde ma wo because sɛ woba bɛdi ade a sɛdeɛ wo kurom ne sitie sɛdeɛ nipa ɛwɔ mu ne sitie bia ɛwɔ sɛ woka wɔn mu nyinaa ho wodi wɔn mu nyinaa ɛbata wo nkyɛn because sɛ na obi sɛ wakɔyɛ bɛrima tan yɛ maa bi wɔ hɔ asante ma wɔ hɔ ɔbaa tan bɛrima tan ɔwɔ sɛ woka wɔn mu nyinaa ɛde bom na biribiara mu no otwi wɔn ɛbɛn wɔ hɔ no matter deɛ ɛkɔ so no matter situation biara ɛnti saa bere no meyɛ sure sɛ hɔ bɛyɛ kyenkudua ase hɔ no nti na hɔ no deɛ camera ɛntumi nkɔ nti no cameraman yɛbɛ stop wɔ ha sɛ megye di sɛ hɔ bɛyɛ kyenkudua ase nkenya obi a kebusa ne sɛ ɛhɔ no ana yɛ kyenkudua no ase na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ because sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛkyerɛ no kyenkudua ase hɔ no camera ɛnkɔ nti no yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ na akɔfa asɛm ɛde aba nti yɛbɛbusa wɔ bi ahwɛ sɛ ɛhɔ ne kyenkudua no ase na yɛ maamefoɔ bi ɛreba maame mbisa wɔn sɛ ɛhɔ no ne kyenkudua no ase na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ hɔ no mampa hwɛ biribi abɔkɔ deɛ ɔda bɔ Daddy, Pacho, bibi aboko there. Pacho, other room, baby, on my tent, no, I only change to the Pacho, yeah, that's it. And I for a honey chin could be an assent a hot dear. A camera ain't me and continue. I was say, be some and sana. A quack of fast some area, but a monitor around. You go so around the year. A bet you change your environment and no eddy our mamma. Said the bear Musumbe who say a mamma and your money air coso ever here asante mampon. Aye, could you say hono a hot and no a hot and no. See the honey dear. Yɛntumi nkɔ hɔnom but cameraman bɛtumi de camera no ato hɔ kakra ma wɔn sɛ mpanimfoɔ gyinagyina hɔ wɔhwɛ tuntum ne deɛ na kyerɛ sɛ ɛhɔ no ana ɛrekɔ so no kyenkudua no ase ɛno no na yɛntumi nkɔ hɔnom nkɔ nkotwa because amammerɛ ne amanneɛ kwan so nkyerɛ sɛ camera ɛbɛtumi aba hɔ nti yɛtwɛn sɛ wɔmbɛwie biribiara ɛwɔ ɛyɛ kyenkudua no ase hɔ no na ọmụ aba ɛyɛ ahemfie na ɛhɔ ne soso no ọmụ abɛyɛ swearing in ọmụ abɛyɛ swearing in na kyerɛ sɛ biribiara ayɛ kama nti yɛkɔ anim hɔnom na yɛahwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ hɔ nti mɛsrɛ sɛ wobɛhyɛ video no afei no akɔmmɛnte ɛde ama yɛ na ɛnnɛ no ɛnyɛ da ketewa ɛwɔ yɛ Asante man ɛnɛ ɛyɛ da kɛseɛ ɛyɛ anigye da nti no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ ha sɛ nti na FaceM TV esuro wiase TV yɛde ɛrebrɛ mo no live sɛ mo nso baabi a mowɔ bi aborɔkyerefoɔ mampɔn Asante mampɔnfoɔ asantefoɔ a wɔakɔ akɔpɛ mu akwantuo mo nso mobɛnya bi ahwɛ mpo wonni aborɔkyere wɔ Ghana ha yi but wotumi mba ɛnnɛ mmɛhyɛ bia na kyerɛ sɛ yɛwɔ hɔ ɛde ma mo sɛ mobɛnya ho akwanya na motumi ahwɛ bi na mahu deɛ nneɛma esi ɛrekɔ nti saa bere no ɛyɛ ɛda kɛseɛ ɛwɔ ha sɛ Asante mampɔnhene yɛbɛsi nadeɛ so yɛde ne bɛtena akonnwa so yɛde ne bɛtena akonnwa kɛseɛ so Asante mampɔn akonnwa kɛseɛ yɛde no ɛreba abɛtena so na yɛ sɛ gyamafoɔ no nso so ɛnam mu ɛɛto nnwom ɛde hyia ɛyɛ dwumadie no na kyerɛ sɛ ɛnɛ no ɛnyɛ da ketewa koraa ɛwɔ ɛyɛ kurodua mu ha sei
nti no said me kan no current Mamponhene, which is to be swaying in a few minutes to come. Obviously, in cancer or sabon so. If you're swaying in, not just why yeah, the sabre or sabon so the tay on the torso, sir, and then no babes na akunyani so. And a year queen mother of Asante Mamponhima and a nominate no. And a no about nomination, they are minim kwaya faso and nominated. I mean, kwaya and anon faso at the nomination at Queen Mother and a nominating Nana Ejakuma Defie the second, Nana Ejakuma Defie the second. Yan shall comment in it, say, it be about nothing and can kind and mamma. Okay, Gabriel say thank you. You're welcome. Keep on coming with your comment. Let the comment flow because no nya de ketua ana ekoso wa say tin mesre say we ekoso ama comment no and also ere amaye e wa say ye hwe show we say say ebi e wo ho no. Okay, comments maybe a number. And see, natural said the air costo, or a year assassin man for no, a year adequate to a year adequate to her. It started every a year and separate stable to the second avenue. And I started every mammo. Now, the about the PM, a year ahemfie hɔ ana saa bere no ɛhɔ nso so ewu a mpanyinfoɔ ɛte ɛretwɛn soɔre in no sɛ biribi a ɛbɛkɔ so na ɔmo aba abɛyɛ soɔre in no ɛwɔ ha sei ɛkyerɛ sɛ ɛba no ahensi a ɛnyɛ ade ketewa baabi ɛnyɛ fɛ de agorɔ koraa ate ne nyinaa mu no ɛnneɛma ɛnam n'akwan so sɛdeɛ ɛdi kan aka no biribia ɛnenam n'akwan so nti no ɛyɛ yewura dasebrɛ ɔsɛe bonsu yewura dasebrɛ ɔsɛe bonsu a yɛba abɛsoa ne in a few minutes in a few hours to come no akyerɛ sɛ waba abɛyɛ mampɔnhene paa kɛseɛ ɛwɔ ha sei ɛyɛ dasebrɛ ɔsɛe bonsu the third na sebre or sable so the third na enche bia no obeba betena eye mampon akonya kese no eso asa the cameraman for no e ko ne say ima yendu omochi enhwe de ombo kwase bia e be ma ho kwan a enhwe de e ko so e o sa side ho no Nena mawo Yehowa mekafo bibia mu no nyame edi mo hene wate ase nti bibia mu no e wo se ebo nyame dey e wo bibia mu se de tufo no e ka no aseda enka nyame akpa na mawo aseda enka nyame akpa aseda enka nyame akpa na mawo na hwe se jamafo no so ejini mu a hwe se bibia no e koso nti enne 2026 January 2026 5th January 2026 ana yede yewura eba besi akonya kese no eso aboye yewura na sebre osebunso the second edan de benkom so ewo April 2025 nimu na wo say yeyi obi a obeba bedi akoba bedi ade oba betena akonya eso because intimi ma akonya no enda honum sa ate wo say nananom ne mpanimfo de nema eto akwan mu na yeyi obi na on betena akonya no so so mo hwe mu ana nanahema eyi Leslie in cancer osebunso obi yesue ne inwi a natural say the sabre osebunso the third the account ama no actually say chenkudua na se mpanimfo egusua ewo honom chenkudua se mpanimfo egusua ewo ho yenim de ekoso de say den amamre ene amane ekoso ewo ho ye hwese bibia no ebeko over na omaba eye ahemfie ho na afi no ho nsusu dwumadie no omo de aba hwehwe so and I think say ho de dwumadie ne de ebetimi atake coverage no e de amam ho no ebetimi atake coverage no e de amam so say aha no amamre na amane kwan so no chenkudua na se no yetimi take coverage no e fa emam nti ye twen say omo ba wie na omo aba na afi no
take a whole coverage, yeah, mom said them didn't can after Hano and Nedi no na penny for bed date for na yeah do man swearing in for a year asante mam asante menhyia hɔ no na afei no ɔmo abɛyi yewura de akyerɛ asante hene aba abɛyi yewura de akyerɛ ɛwɔ saa kwan no so nti saa bere no ɛyɛ asante mampɔn ae ɛwɔ north east party no ana saa bere no yɛyi de ɛma mo no na asante mampɔn ɛwɔ north east part of Ashanti ɛhɔ ana ɛwɔ saa bere no kyerɛ sɛ mampɔn ana yɛwɔ a yɛde ɛyɛ live coverage yi ɛde ɛrebrɛ mo nti hwɛ video no na afa wo comment no ɛma yɛn nti ɛnɛ no yɛbɛsi ahennie yɛbɛyɛ ahennie ɛwɔ yɛ asante mampɔn ɛyɛ yɛwura Leslie Nkasa Osei Bonsu ɛnkyɛ ɔba abɛyɛ n'asebrɛ Osei Bonsu the third ɛwɔ ɛyɛ asante mampɔn obɛka sɛ what qualifies someone to become a king. Then the qualify will be said on Bayer on him. Obiati on him. Obiati Mijade and Manie. There was some and there might be a Omuhia friendly panel and then why Utinia qualify. And also you have to be a royal, you have to be among the royal family. I was also frying and he fear. I would be prepared. I said, oh, you'll be and you feel frying, you fear the air, and they're all capable. That's a whole qualities now. It's taking someone to become a king. We are qualified. And this idea, and you will be a king, and I am fan of every idea. It's in the next, I will share you are qualified, and you see, and before, and nominated, choosing, Umbra, and then to a human so. Ɛyɛ asante mampɔn ha state akyerɛ sɛ mampɔn ayɛ butubutu paa mampɔn ɛnyɛ fɛdi agorɔ mpanyinfoɔ aba abɛhyia mu ɛwɔ ha sei mpanyinfoɔ abɔ kyenku ɛwɔ ha sei adɔfoɔ nso so aba abɛhyia mu ɛwɔ ha sei akyerɛ sɛ biribiara no ɛnam ɛkwan so yɛhwɛ yɛwura nso so a ɛnya sɛ fi so yɛwura yɛ animuonyamfo paa ɛba n'ahoɔfɛ a wɔwɔ bi ɛba no animuonyam nso so a ɔyɛ dɛ ɔwɔ bi yɛwura ɛwɔ animuonyam nti wɔdeserve sɛ ɔbɛtumi aba abɛyɛ ɔmanhene ɛwɔ yɛ asante mampɔn na Lulu said doing good work keeps it up watching from Joso Lulu yɛda ase paa Lulu sɛ ɔno ɛwɔ fie ɔwɔ Joso ana ɔno nso so ɛhyɛ saa na wɔn nso so baabi a wɔwɔ bia no wobɛtumi ahwɛ no afei no wɔde comment no aba ɛde ama yɛ sɛ ɛnɛ no ɛyɛ dapɔn akɛseɛ ɛwɔ yɛ asante mampɔn ha sei na kyerɛ sɛ aha no ɛnyɛ asɛm ketewa biribiara ɛnenam n'akwan so biribiara ɛrekɔ so nti no ɛnɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ ha sei eti mɛsrɛ sɛ video no like share na comment ɛfa ɛma yɛ na afei no deɛ open work biara sɛ bisa bi a wopɛ sɛ wobisa biara wobɛtumi ɛde ato hɔ yɛbɛkenkan ɛde ama wo yɛbɛhyɛ sɛ mobɛgya no respectfully sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfa asɛm biara ma ɛnidie kwan so mpanimfoɔ nso so aba na kyerɛ sɛ biribiara yɛ black everybody is in black biribiara no is on point ɛnti no yɛnsan so ɛnredi ɛyɛ biography no kakra ɛmfa ɛma mu Dasebrɛ Nana Osei Bonsu the second born in 31st December 1939 to April 2025. April 2025, not just 1999 to April 2025, not just about 25, 26 years. I try to say, oh, dear, not just say, oh, Jimmy, year, pa, that's a 25, 26 good years. And I, papa, and I say, you're it's not a so. And then 2025 served as the great regent of the Kingdom of Ashanti from 25th February 1999 to 26th April 2025. Okay, Osei Bonsu II was the Mampohene as well as the Krontihene of the Ashanti. I just saw your mom or your Krontihene, and son of a year. Ashanti mampɔn hene na kyerɛ sɛ womfiti prɛko pɛ na ɛmba ɛmbɛdi na yɛatete kwan po sɛ ɛyɛ yɛwura
ɔsɛe bonsu the third ɔno nso na ɔyɛ nifahene ansa na ɔba bɛyɛ man hene na kyerɛ sɛ wobɛfa process no ansa na waba abɛyɛ ɛyɛ man hene no ankasa na kyerɛ sɛ yɛnya yɛ papa baako bi wɔ ha sɛ yɛnhwɛ sɛ ɔne yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ a yɛmbusa no hwɛ nade ɔkyɛ biribi abɔkɔ deɛ ɔkyɛ bɛtumi atwetwe nkɔmmɔ kakra Father Roma ɛfa amammerɛ ne amanne a ɛkɔ so ɛne de ya ɔkyɛ yɛba bɛpie mu ɛwɔ yɛ Asante Mampɔn na yɛhu sɛ obi afadeɛ no ɛyɛ tuntum ahennie ana ɛkɔ so ade ne ba na ahennie a ɛnim sɛ yɛ anigye adeɛ a yɛ anigye di ma obiara ade ne yɛ hyɛ tuntum tuntum ne yɛ akonya a ɛda hɔ ma nananom nyinaa sisi nana ɛba abisuae nnɛ nti ɛsɛ ahemfo no ɔwɔ Mampɔn ntam anya obiara nso bisuae nti woba de ayɛ sɛ woyɛ tuntum na saa de tuntum no ntumi nhyɛ w'ataade bi dabi so frantuma Nana yɛhwɛ sɛ obi bɛdi adeɛ yɛbɛsua obi yɛde obi bɛsi akonnwa so a qualities bɛ ne hia wɔ nipa no ho asa na yɛchoose ne sɛ ɔmbɛyɛ ɔman hene sɛ ɔman hene wobɛyɛ ɔba nana ɔsɛ tutu wona ɛbɛbɔ ɔman hene no nti firi ɔkɔ no ɔbɛma ahemfo no ahwehwɛ sɛnea ɔho sitie a wofata sɛ wodi saa ɔman hene no so nti woyɛ a ɔmo ɛbɛhwehwɛ ɔho ɛbɛbusabusa wo nsɛm ɛne ade a wobɛtumi de ayɛ ɔman hene no saa ne kyerɛ nti yɛnhwɛ sɛ obi ɛyɛ qualified ofura ahemfie ɔyɛ royal but mohwehwɛ mu no mo ho ne sɛ bi a ne ho nsɛm bi like wayɛ mistakes bi like fomsuo bi wɔ ne ho but ɔyɛ qualified saa nipa no bɛyɛ ne dɛn wɔntumi ni aber ɔyɛ royal no woyɛ royal woyɛ member ɛwɔ ahemfie ba woyɛ dehye na sɛ mfomsuo wɔ ho deɛ a yɛmfa wo nsi akonnwa no so koraa saa na akyi asa no mobɛgye ne position afiri ne nsɛm ade a ɛyɛ ne deɛ no ɛyɛ wo deɛ a woyɛ royal nko a anaasɛ woyɛ man hene a sɛ mfomsuo wɔ ho a yɛmfa wo nsi akonnwa no so koraa saa na nana wɔda roma ɛyɛ a na mfomsuo no bi yɛ deɛ ba adeɛ biribi te sɛ sɛbe wokɔ akɔda fie ase wobɛbi a wo nsa so atwa ɛne ade wobɛdi bɔne bie a ɛbɛbu awofo so ɔhu ɛne wontumi ɛmma akonnwa no na sɛ yɛde wodi adeɛ no wie ɛtena akonnwa no so wie na sɛ saa nneɛma no bi bɛto wo kwan mu nso ɛbɛto kwan mu a abusua no ɛbɛtumi atu ahemfo no nso bɛtumi atu so ɔhu wonyɛ kɔda mu nko ara deɛ a ɛbɛtu saa na nti nana yɛnhwɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ Mampɔn Hemaa ɛna nominate ɛyɛ yɛwura ɛyɛ nokorɛ paa na adɛn nti na ɛyɛ Mampɔn Hemaa na nominate anaa ɔno na ɛyɛ baatae a wawo ne mma a yɛn nyinaa hyɛ n'aseɛ nti wɔn na bɛtu so deɛ wɔbɛdi akonnwa no wɔn bɛrima bi ntumi nsi gye sɛ ɔno bɛfa sɛ sɛbi no Nana Mampɔn Hemaa da hɔ deɛ a ɛne ɔhene ɛna bɛsi hene no basa sɛ ɔhema te ase nko adeɛ a ɔna nominate deɛ ɔbɛba bɛyɛ ɔhene okay nti nana yɛnhwɛ kyenku dua n'ase na yɛdua bɛn kyenku dua bɛn hɔ na Nana Mampɔn Hene ɔwɔ ku ensa na wɔkɔ suae wɔ hɔ ansa na ɔba ahemfie aba bɛsuae nti ɔno obi a wɔ ho kwan sɛ ɔkɔ daabi adɛn ntia ɛno deɛ menim ɛhɔ no amammerɛ saa kɛsɛ so kɔmɛte sɛ camera ɛnkɔ hɔ yɛntumi nkotwa hɔ ne saa na nti yɛwie kyenku dua n'ase a na ɛde n'aban ahemfie na ne manfoɔ no ɛhwɛ n'ase biara bɛsuae agye ɔda roma pàtó ɛfɛ ɔsɛ Nana Agyekumbu Aten na Agyekumbu Aten pàtó odi adeɛ wɛ Mampɔn akorɔfo so achampem nana yɛ da ase ayɛfo na kyerɛ sɛ ɛyɛ Nana
a ɔyɛ achampemhene ɛwɔ yɛ akɔmfo so na saa bere no ɔno nso so abɛbiebie nsɛm ɛde ama yɛn sɛdeɛ amammerɛ ɛde amanneɛ kwan so no ɛsi ɛteɛ nti mpanimfoɔ egu so a ɛwɔ around mpanimfoɔ egu so a ɛwɔ around na yɛbɛtame kutu ɛwɔ ha sei na yɛahwɛ ahwɛ sɛ yɛbɛnya mpanimfoɔ no bi na yɛsan so ne wɔn atoa ɛyɛ nkɔmmɔtwetwe no so akyerɛ sɛ ahennie ahensie no ɛyɛ adeɛ bi a ɛɛdi ka ɛɛdɛ ɛɛfɛ so akyerɛ sɛ mpanimfoɔ tuntum ne nyinaa no ɛyɛ ahemfo nom a wɔwɔ ɛyɛ mampɔn traditional area wɔn na saa bere no wɔn yɛ di ɛkitakita wɔn akyi no yɛ a saa bere no wɔn nyinaa no ɛrekɔ ɛyɛ kyenku dua n'ase akɔ akɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ hɔnom ɛde ama ɛyɛ the Asɔborɔ Ɔsɛe-Bonsu the third nti na yɛhwɛ deɛ yɛn nana ɛka yɛ no yɛn nana sɛ wobɛdi adeɛ you being a royal wofra ahemfie na adedeɛ n'ato na sɛ yɛhwɛ wo personality w'abrabɔ mu a nneɛma bi a wayɛ a ɛnsɛ mfa kyerɛ sɛ ɔbaa bɛdi ɔhene na woyɛ hwan ɛyɛ wo de akɔ ayɛ fama ebi ne sɛ wakɔda efiase ebi ne sɛ ɔmusa atwa like nneɛma no ano ɔden wɔkyerɛ sɛ nneɛma no ano ɔden na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ na saa bere no ɔmo abɔ kyenku na sɛ ɔmo ato nsaten a ɔmo nyinaa ɛrekɔ ɛyɛ kyenku dua n'ase kyenku dua n'ase deɛ ɛyɛ me ya sɛ yɛntumi ɛmfa camera ɛnkɔ hɔ but ɛnyɛ hwee yɛkɔ mpanimfoɔ ɛrekɔ mpanimfoɔ ato santen a wɔrekɔ nti no yɛbɛpɛ mpanimfoɔ no bi biem na ɛne wɔn atwetwe nkɔmmɔ obi wɔ hɔnom a na ɔsɛ camera mempɛ camera obi wɔ ha na ɔfɛre ɛno saa deɛ yɛntumi ɛnyɛ ne hwee but yɛbɛhwɛ na yɛhwɛ sɛ ebi nya mpanimfoɔ no bi na yɛde wɔn atwetwe nkɔmmɔ ɛfa ahensie a ɛnɛ no ɛrekɔ so ɛwɔ ɛyɛ mampɔn kurom ha sei a ɛkyerɛ sɛ biribiara no ɛnenam n'akwan so ɛwɔ ha sɛ nkyerɛ sɛ obi da comment no ato hɔ ɛde ama yɛn. Asante Mampong ayɛ butu Asante Mampong butu paa na dɛ na kyerɛ sɛ kyenku dua n'ase ana ɛyɛ mpanimfoɔ ɛrekɔ no nti no yɛdi akyire na yɛmfa shop gyina sika ɛmfa ma mo ansa na ɔmo akɔ ɛyɛ kyenku dua n'ase because wɔde sɛ biribi kanka yɛ dua no permitted to go there camera ɛntumi ɛnkɔ nti mpanimfoɔ ato santen na saa bere no ɔmo ɛrekɔ ɛyɛ kyenku dua ase. Hwɛfoɔ sɛdeɛ mpanimfoɔ ato santen a saa bere no ɔmo nyinaa ɛrekɔ ɛyɛ kyenku dua ase no black ɛyɛ amammerɛ kwan so ntumi ɛnhyɛ ataade bi a ɛnkɔ hɔ kɛkɛ ɛwɔ sɛ wohyɛ black ɛwɔ sɛ wohyɛ tuntum ɛbɛfra ntoma tuntum wobɛtumi ahyɛ ataadeɛ tuntum ana ɛbɛma wɔtumi aba ɛyɛ ahensie ase saa bere no ɛyɛ kyenku dua n'ase ana mpanimfoɔ ato santen a ɔmo nyinaa no ɛrekɔ mpanimfoɔ ato santen a saa bere ɔmo nyinaa ɛrekɔ ɛyɛ kyenku dua ase. No kyenku dua ase ana ɔmo kɔ akɔ akɔsoa nti from there no na ɔmo aba ɛyɛ ahemfie na ɛhɔ nso so amammerɛ no ɔmo da toa so ɛwɔ hɔnom na kyerɛ sɛ dwumadie no aba n'awie sɛdeɛ nti nyame adom a mpanimfoɔ ɛbɛhyɛ date foforɔ for nyame adom a manhyia adeɛ no na ɛno nso so no
omo akwa akohyemu na ye de ye yewura akwa akɔkyerɛ asante hene yewura otumfuo ɔsɛe tutu kyerɛ sɛ sante no de baa na ɛba tuntumfoɔ no baa na ɔmo ɛba ahemfo ne ahemafo ɔmo atwahyia mu ɛwɔ asante mampɔn traditional area ɔmo nyinaa na sabre no ɔmo ato nsa ɔmo ɛba nti yɛnhwɛ sɛ yɛ maame bɛkasa yɛnhwɛ sɛ yɛne no ɛntwetwe nkɔmmɔ. Oh, me akɔ aba. Adaruba. Basha bibia bɔkɔ. Nyamiadum na. Basha efra o sɛ nyamiadum. Efra me Fauzia. Fauzia. Basha nene de ma Fauzia wo be de wa ha Adaruba. Me ye nsɛmdwo fa yɛsom manhyia. Ɛna nso so na nanom ayɛ adom am yɛbɛnya mampɔhene foforɔ. Nti amane kwan so yɛsom korɔ no a ɛna yɛde aba. Nti na sɛ yɛnigye consultant na baba. Okay, na chita ko yen sentro ni de beja wa mo wako na. Ana wo bibi kan. Afa ahinsia momre ni amane ya wada. Ahinsia ni amane mu de da ne yeda yewurase sai anam no so. Ama yakopon aya adomo ama ye beba nya mampohene efoforo. Ezan se asantema ni fa ba eboa. Aha, nti amane kwan so no. Eye ni gye mu. International ni na kakra meti aka Bati mom ye da ase an pacho ai na na osu ko for e dey acho pacho bi aboko dey Nyakopon do na pacho for say me dey Dr. Solomon Nyantechi. Dr. Solomon Nyantechi o ta na osu ko for pacho che ma me da roma. Well, me follow no ana me ta ko YouTuber mo subscribe to the page ni ntiem say I am ta hwe no pa ono ne nipa ba ko a me ta sua ne ma bi wono ho pa nti Pacho ene ahinsie ekoso den na wo kofa ekafa de ekoso ne nyina ho. Well, ya ni je na ato ye Asante Mampon said ya wonim no afie twa mu na da se bi osebo so to so menu da na nanam eto nsa frɛ no a sabi ono so akwa akura nti sabi panifo si bi ni hokra ye poma bi hyem otumfo nso na amamre kwan so ma kwai ma panifo etimi esi afie twa mu no ade ne kyerɛ man ne ko kyerɛ otumfo ma sabi wachina tum ti na akoba se amamre kwan so na wo se osipi no sita na wo hya access wo di ne hene na wo se wo sua kyerɛ ne manfo ɛno na ɛtɔ dwa na yi na kyerɛ no santiman makwai a otumfo ama na basi bibi so akyerɛ nti de ohu ye ni gisem ene anigye na ato asantiman ene mampoman Na ye kyenku duara so ye se nya obia ne ko adentia no kreni amamre wo ho bebrebe no mekura we ye na amamate amamre wo ho kakra eye baabi a me na madwe nyina ne se senka wo man hene bi so ide a sebe nka na hemfie wo ho ana se ye wo baabi bodwa wo nanim ho na menim da se sebe ho kra no se tete ho no ho na mpanimfo dina isu akyere oman no basi baabi a wo kogina ne de sebe nya nipa ba ko mienu no su akyere wo su akyere oman ni nyina enti fitete ho no mpanimfo bo eye no am se ho ne baabi a omo fa ne se tana madwene kyerɛ me o media menya nte ho history bebre me fa ne se bi o mu gina oman ni nyina no mu gina oman ni nyina na mana so oman ni fifi nti chenkudu ase no am se ye wo ho eba ho amamre dia eba ho amamre dia panimfo aka no ebe timi akyerɛ me no kure nie mennim ho panisem bebre ba de mennim ne se sese ye na o ma ya te se ho na obeheda gina asu akyerɛ oman no ansana de di akyerɛ bia na yaye na wakɔtena se ama na ahemfo aka no enso abesai e de akyerɛ no di kakra mennim fa ho no ye da say this no ba be support na bibia no kre pacho ye da say doctor Amisha ani pacho doctor we bibia ye ba chenku dia sin chire mu na ka me pe mu kakra ba tawo no we dey say on kasa chenku dia na se de gbese mampohene bia ho de ne ko sana obaye mampohene nti okosi bia kyerɛ mampohene mpanimfo na mampohene so abesi bia kyerɛ de ho de no camera ntwa bibia wo nti na de ho no mampohene ho wodi mampohene bia na ho ne se do kwansa na aye mampohene pacho dua ben a chenku no dua ben Jan de minim duane de na ato hodin ane de duane si wona ewu duane nti ebe se dua na na ba ebe hwa me ya sa dua ye da say daddy na che say ho no say dem dey kan no camera enko ho nti no
enya so de na ye fa camera ko na asem enkoba but ye pin ho kakra na ye hwe se de enema esi eko ewo ho no just if you send TV show Reality TV say bo beja mo comment ato ho e de amaye na afi no mo share video ne so amaye ai tututu no video ji ne mo de bende ai to na to kana just na no ya amba ama ka ma mre no ho tin na chere se bibia no ene nam na akwan so ewo eye asante mampo chenko dia se chenko dia se na sabre no echegu e de ema mo no chenko dia se na sabre no echegu e de ema mo no semo etue embo mpoe owo me pacho bichia o mambe pacho bibia kokko de so adumo ma pacho e france ma bra kwa adu na kwadu pacho ofre Asante mampo asante mampo intenda no ye besi eya asante mampo hene e de amamo then na wo kafa dwumede ni na na me ma no nkoso na de ye yesu ewade na ansamram na de dia nwe peye ya pet otimi waka me bia the pet boko so my mujo the pet ma me si bia aba you want to but enti efra no ma ne ye kọ eya ahemfie ho no e ho no so then na be koso ho because enim say dwumede no bebre na be koso asenti ahemfie ho no then na be koso ho wadaroma ye we na ye kwa mana na kosai shawi a na obi ahu say ana se wadi mu wasiso aye mampo hene tinye bia ni bia ni ewia na ye ko openi eye menhia na say nyam fix date bi nyama date ni mai owo me eye that say Jeffo natural say de ekoso e wa ha no nti no ye bepo pi ho na say de amafo de etwegu no yeso e hwe bi e de amamo bia e na na akwan e wa ha say penifo na sabre no omo atena say penifo na sabre no omo atena say na just say bia ekoso e wa ha say and so our house. And when just penifo aboy atena say penifo atena say na just say amamre na mane no e ba be koso e wo ye chenkodua na say e ha say penifo hhia say the camera na that so no penifo e dey start to instagram hhia penifo hhia na just say bibia enena na akwan so asemo so the penifo na nano artist I should say echego no na just bibia sabre e wo ha say bibia ni na na akwan so come bibia na na edit view no e ma mo no ma mo ti mo say black na be mo no bibia efe bibia say ana sabre no e na na so and so my pahine and the media and so and then no ahinsie e wo eye asante yes some money arrangements no na baby eso bia tena bia mama ye so efe kama before ati omakunyo before atna say before atna say na say media no ebe koso enche bia na ma boy chami atia chami
how can you say yeah, for as na say you maybe no cost master maybe no maybe and I'm so the day that I
Asante Mampon traditional area and penny for Anasabre no Omuna Asnasia and penny for and Ajo Mapunya Omina no and Nam now so our Mamre Christ Asante Mampon traditional area and penny for a him for no Anasabre no Omo Ajo Mapunya Omuna Asnasia was that wine no so yeah kama ewa ye anisi a ene ekoso ewa ye asante Nana Tumase, from here, what do you Nana Yawana? Say, so the tail, and then the best way Nana and he was nominated by the Queen Mother of Mampong, the Queen Mother Nana of Bona, the mattress and then no you right as I said Mampong now in here or to so here or to see say you got a subra wouldn't depend there for a year that's subra the second several second now we not the baby apple now yes I know I was saying baby medicine and then Nama boy this report yeah different and my brother Nana Yamal the Church of Pentecost Asafo Onso Aduha under the historian now Safo Kantanga Maisha Palace and also Aduha Nana historian. Oh, ma'am, Menshia. I'm boy.
And then we come here, from here. Teacher Kantanka. Sabri teacher Kantanka, historian, a young nation, and a Sabri, no about Beju, a Asante Mampom. Teacher Kantanka, historian, a young nation, Sabri, or so about the PMO, a year, Asante Mampom. A church and penny for mommy. Penny, that was the entry con Viviaboco there. Ibiaboko, my family, Kwame Adom, Pacho, I hear. or Asante down. Asante down, and the Jumedi, a hinsi air costo, or mamma and mania quinso. A father need na acquaint to whatever my bomucho mukaka if I may. Yo, Medawasi, so be some say, no Maconia says some casa. I suppose him will serve a concrete, and then it that said be and Tankuna, and say it, therefore, I said, my cousin said, in an answer room, better than what in chair. No question, I use some coin. A fee pa, Miss him for how do I my whole door, and put you to me say, yeah, dear fee pa. I'm not quite so. Some traditional councils. Dear fee pa. As I said, as Alhaji Ahmed Osman, Asante Mamparo, someone somebody money when Yama better. Mama, yes, and I draw a champion. What I remember, or you need to be told, the before Baby Simwa, ABC Adieswa, you were specific idea, a take us and a most but all maintain say, or he be told us before Baby Simwa. No, I'm not to do all my modern show more in the Panisi Adieswa, and as a sir, a beer now, 1, 2, and 3. There was 1, 2, and 3 being the comes and Chester. We were pass 1, 2, and 2 more dear. And penny for example, let's and almost might be beer by as a pretty and sana. My cousin in Pan for this year. Yes. It's a friend, my dear. If you are not going to it's a hand on the back of Sua has and I can then never so bad. The Atose, and also Sabe Yasoli in. Now, one also one of the friends say, Amania Namre, because Yakata when you say, a conya, oh, Sabe Somono, and Anna, a yawa conya. And the Anoa Conyana, who Sabe Somo, a Yakunia, yes, said the Mo. Yes, and the private name there. What did you? It's that's a bride in Babisi Adieswa. I am friend or Leslie in cancer. I said, Lady Leslie in cancer, obey and not to know a year or stable Nadino and Nelson. I said, Mampon, how do you? The Babette now, or stable to the other factors. Was a bunch of this is a bunch of you. And to Anoya and Konya. No be choosing. And we're not. Yeah, then back on Konya. They can't Konya, they back at an India Konya Bia. Obesombia, Sakonya, yeah, man, oh, can I say him be a son of Moyama or only be a son of man. It's a number of Brebe after Hannah. Okay, that's here. That's I for that just a check do. I don't know actually and so what church say mo e dey amaye after ha say no na obobeko eye dan ni No, yes, back man and so we and not Sankoya and trust. That's a baby, a champion. Also, Casa Yepa, Mambran, when Nimbran, so on my own. Definitely. Oh, which mean I do and not times of which magazine we had a person for 1 or 2 reasons. Didn't per se because so they have weapon national or and I have to check it.
ayɛfo na kyerɛ sɛ yɛ asɔfo so atwamu atwahyia mu ɛwɔ ha sɛ bibia mu ɛwɔ sɛ yɛde ne deɛ ne bom ɛyɛ twɛde ampa Onyankopɔn nti yɛhyɛ hɔ na kyerɛ sɛ asɔfofoɔ nso so agye ɔmo akonnwa ɔmo nso so bɛta ɛyɛ dwumadie no akyi ɛwɔ saa kwan so na kyerɛ sɛ sɛ the check do ɛka yɛ no from ha sɛ no ɔmo bɛkɔ ɛyɛ ɛdan no na kyerɛ sɛ edin no ɛhɔ na ɔmo kɔ akɔtwuse edin no na kyerɛ sɛ ɛmɛ edin ɛyɛ ɔsɛe bonsu no ana yɛde bɛfrɛ no na mmom ɔno abɛtwuse ɛyɛ ne din kasa w'ani ɛwɔ akɔ akɔtwuse edin no nti wotwuse edin no a na ɛhɔ na saa bere no edin no a wobɛtwuse no yɛde ɛbɛfrɛ nti yɛtwɛn sɛ ɛhɔ no nso de bɛtwuo na ɛyɛ yɛwura akɔ akɔtwuse edin yɛhu edin a wobɛtwuse yɛde ama no ɛwɔ saa kwan so saa bere no bibia ɛnenam saa kwan so bibia ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Hello, teacher. Hey, I'm not going down swear. Pacho camera from Johanna teacher Kataka. Saba semba kudia wako. Mo be se yankwe. Mati teacher semba.
I just said I is and I am so and they are another and then another I have and then another at something. And they don't come up with our anime say the fair to say, let's so many almost so commodity and one more 80 years ever be my I would get in the life ya so our anime say. You want a Santa Mountain Safe, and my journey life for now. You want a Santa Mountain. Now, we'll be very successful Santa Mountain. If yes, and Curiosity TV, more per day, ever one them, and then, Nana, a brand, that's a bread or sample, or possibly also Anna was sick, and now I say Anna, I say, a guapo, a day amabere, a mania, a guapo, I say Anna will meet a yard before. Now, nearly say, I am a plan of our word. It's a year no up to a time. Now, so and they are named and I know you have to prepare what my own do on the Senate year of plan. Let us ye and our market. Now, fair answer, and a year and answer, ever possible if you say, let us get down from Pame Yakum, Emma, Nana, I know about the sea, a year, Nana, or say, out of the night, said another. And to them when I'm going out, Nasi, you try really the little and far. Or no, and about the I'm our more idea a zero ancasa. It's in the yeah. Yen you know your baby, and I you say, yes, say I am a Santa Mountain, and I now say, I feel sad, and on the way, you can say part two, or more by an answer, after said, or more day a year on killing for free. So, Shire, near the Nissan, the Nissan, and the Suya, or no, and about better, that's why woman my say, cry and nothing. So, as I tell my you know, now a addition and son, and I will move 80 and our hands are the Mutia, our hand say, as I tell my and say, now, when you and my young say, I can not cry, one more pray, now, and say, so, my able to say. Nana am I side after said before Pasana a baby a year or Obiana or Babetina upon your man or good side and then no one more empty and right to the Dana probably one more pray Apunyano, then the Padoa one more prayer, no more Maku 18. And I this year, Omuyana Poi say, Nanam and so more qualified, so more to me. Ababi, I am not say, Bonsha, or you Nadia, no more prayer, Nadia, or Nanahima, or say a dream. And more age, you know, I am Santa Mine, and I say, I think we and a factor. One more and young funny thing. Am I who say any friend and I say any friend because a year or more Akunya, dear, one more ya will muji a year or henny. Our hand say no, a dino a year a hot door me and son, would the old be you know, and no, and I yet the bemamo and I a young Kunya dear will be you know, and no, and I yet the best friend is so far, yena dear, Odi a year nana or say. Bonsu na deɛ yɛn so far no yɛnya ehu no 18 nti kɔsɔ sɛ obegyina life no so men kɔ baabi a gyina so afɔ ba so a comment egu comment section no ase ɛma yɛ ne nyinaa no yɛbɛba bɛkenkan ne nyinaa ɛde ama nti sɛ woba so a men ka wano nti bibi a wonni mu no obisa yɛbɛma wɔn so
waso atana wanya ho enchemu e wa hanom se tevesho how comment ebra comment section no ase e fama ye e wo hanom it is a join life na yokusa e wo asante mampo no be kasa asante mampo no kwa e wo he e wo eastern part of Ashanti and Asante Mampong. Mobile life on the summer in a work so session as I am now rested for say Mampong say I am Mampong and our most of them Mampong Sana Asante Mampong so almost so Mampong like I say I ebusia ba kwa ansa tiri nyina ya koso an se nyina a entumpan na wo se wo mo esi achwe so esa edi asa e wo han se Asante Mampong, also Omahi, also a what chef and after say one more extra one say no we be one say ansana Mobile you ran and no say to a baby and so a hot. Now, Abaco side, our hot and then my comfort, the enemy say, I come on Mesia before and sign out more and then about to say, I'm more than this and sign out more than apple, more than apple child you right here. You would have said, this is no way see at yes and sign up. This will show you straight the shot, and I know I can. And I say, Emily, also action or more chat. Now, I had news. Like I said, I didn't say that. More extra to Anka, or more so in the jazz. Okay, some then I didn't see. And I also to me, Pempin is home so that as I said, and their ABAs, and OBAs, and their OD kind and down call, and all that you don't need to know. Pempin, I know on the kite on your Ladana goes to soup. Down for air kind of message to say, down for ever she and see it, say they must see it, everything, and I will say, more than so to mono, that we to tomorrow. Now I will say, so I am home. Abusana musantena na womo etu so da na ye aman ene ahemfo ene abempon a womo so ewo mampon kontonchi womo ena echia eye nananom ahemfo ne nananom abempon a womo dikan atena asene na wo fie so ana wo ya ekoso ewa hanu se Jabe asankwenya asati jabe asankwenya ana sebi womu edukuma womu chana nananom yamamu akwaba onse dia chame pomano esitie wei eyem krodo chirede ayesem akosem mebusem atama komasem ne abakosem eno no
Hey, everyone, Nananum, Yamamu, Akwaba. Sasamre, Nananum Madama, Amamrani Amania, Yugusua, aha aye chenku diase asante mampo chenku diase na asan mo hene ododo bebi mi ma akwaba yebakoso amadofo no nyina akwaba bi nuanom akoronfo ama betunzi amamo akwaba ya no he mobile phone yie aso dem kro mo fa na nya ha Wahi anantio abubuano wadodo bebi nyankwada one eye nana bepaso mai hene ni fa hene na radio afi na ampa hene twapo hene nana basofo hene na da ho hene empem ensuas nananom nana inkubeta hene ene nana amababe amai hene nam eye dia se phantom from Nana nampanya hene breakthrough nananom Abusa soba life on so mempentem emfiso yewo empani se sabuso mo yira ne so ma kwa hene ne wo ho a yenkobisa jase hene eno nti amamra ne amane ye ne na so ba tanzo ofia ye musade ne ba ne enti nananom modaro ma mon comfort mo se Musa ye to do amamra ne amane ne ye ne empani se atebane eno nti nananom nim ne ne ye ne amamra nti wo a wonim no nya abotre na etupi Ghana Migration Service e ma wutwa se kwa abere menkedi mo ya de ye se mo ma nananom da bia entina e ma ye sawo sere kura no wa he o se yi na social media no aye nsempi Mampon any other so and you see and hene fufro ewo mampon kontonchi eye asante mampon nende ohoye wo life from because one dey echi bibi abeto from abia no ebe ma won so a wo fie so onye bi ahye now so ye kan also wetimi akimbi eye yese into ba life no so amempentem ena mako ne mom level comment e comment section na say emma me every sem mama be kan dey na ama wo on so Mr. Chawadwe enye atindie Chawadwe e fa amamre ene amane bia wonim eho dia wonim ene dia wonim nyina niti ene ne ye wa ntie hia amamre ene amane na to say phantom from ena wo mo ono phantom in case when you watch phantom from na when ma kra enwa ena omo ebo no either o stream so
mampɔfoɔ ɛsa bɔmba ɛsa pepe ɛsa asa ahodoɔ bebree saa nso na wɔn nso ɛsa bɔmba gyina na ohwɛ no so a bɔmba ɛna ɛyɛ yɛ nua barima no ɔɔsa no bɔmba ɛna ɔɔsa ɛwɔ ɛyɛ adoa. Bombani is San Salo, Bomba, and I'm in your Paramano, San Castelia, Mampo, Ayapi Mampo, for Essa, Bomba, Essa Pipi, Essa Guano, one also, and the same thing, and I'm Asa Mampo, for Essa Bomba, Essa Pipi, Essa Gua, the Zero, Radua, and I want Sano, Echo Adoan, the Lord Sir, in case I win the man, I am Bomba, and I am a man or Sano, or Ewo, and it's not the Mempentem, if you like from the so problem, and Pentam if you like from the so elbow. Asa, Esho, Aya, Opia, and then a mamma, and then a money. Yeah, oh yeah, it's a do a fashion say, and I only will be a money capital of if you like for the soup, men pentam if you like for the soup, Bombana, and I also a day I'm now. Said, oh, Bomba, a Santa, and I union them also, and I'm also a Saturday. Will move different with me. And will be also and then as a chair and mercy a tree up there and another man another more for and another man or more now more actually so mamma and all my man and they have got him for and yes said and I said as you see you and as you say you are the mercy if it yeah, no more edgy and if said, drums are fire, used to know. In case say, I the same, and a brassy a woman. Ninyan, a mercy mono, you bet you have them penny for near Jinchi Moon. Edja Bramo, Nina Yeshamobo, Rede Baye, if it's them, and the Shuriasa there. Say a cabibia, you dear Bosch of so, and mercy, you bet you have been penny for much a Nina, a day, I'm sure yet. Baba, I comment him and move a bell to me free. Now, young twelve so a while say, oh, as I come up from, and yet it's still part of Ashanti region, and then a hand says, oh, that's a come up from there. And so you have to for and if you say move per day, and then will see a Santa Mampo and claim for front for that a bamboo for Bibia I tight. Our hand say I shall for our hand say I'm a Jumetino at me I come on Bibia at me I'm also one.
Abusia meba wakwaba eba efiensem and Curiosity TV. So here environment na yawo Asante Mampong and if you returning last year oh baby and Asante Mampong hene na now Osebonsu etwa nananom ewon sedo ana oda ne benkum so ana nanakwa ekura na wo hwehwe ma mpanifo nananom ahemfo ene nananom antina nkonya ede amamere ne amane egu famun na enne ana na esefata se wo muyi wo mukandifo wo muyi ohene foforo emran besi na dasebre anamu brade asebre ekọ ye ekura no ekunya no adampan beye America krani enne ana nananom aya daroma abie kwan ama wo mu esuyi ohene foforo ama na besai se eye Asante Mampong hene nti se hu eye environment na Asante Mampong ena yegina sesi a wo mu ebabeyi eye ohene foforo eye Asante Mampong hema ebabeyi eye ohene foforo amana babedi eye Asante Mampong enim ewo bibie mu say in case wo mo komensia kra bibie mu efa ahini ahensem ho a ono ena obedi wo manim kai ana wo mo beko ede ne din ede akomensia na ye bedu hanu say ye nyina ye behu ye ese ade hye miensa ena wo mutimi bedi ade enu ti no wo mo enhu na wo mo fa ohene a ene oba besai no eti entu that because ohene ahemfo a wo mo dikai abetina apunya no so akono ohene ene oba besai obeji omudin baako omumu e baako ti eti obeji no eno ena on omude bede omude beka ni so ana eno ena omude beka ebe ese onuna eti we fakano omude no ese so fano enya etinya obechusa
bra and I prayer you can say so you should say then another I nananum kansa kuna awo mo aye nananum adesha mo aye asafu mampon ene ene wo na ese mo mo afro mafado e be oni si on kire anya wo mo aye nananum ema ye mo se aye ne de aye do tie no aye nana o se ko otos mi aye no aye do tie e mo ni kanye ati asana ọjọ́ fúnfún yẹ ẹ̀rọ ọba ló sọ yìí ẹbẹ̀ tí lè dùn àmọ́ ọmọ yẹn ní àbùkù òjì àǹkàṣà ẹ̀mú tí ẹ̀rọ ọ̀hún sọ òun ṣe kúkú mà ẹ̀ma ní yẹ ọmọ ẹ̀dí tẹ̀ ẹ̀yí ẹ̀jẹ̀ ni mà ẹnu ọmọ dàtò ẹ̀wọ̀ ẹ̀nu yẹ bí sáàsì àdúró ẹ̀yí náà mo bẹ̀ yẹ lọ ẹ̀yẹ sẹ́mà ti yé náà ọmọ ẹ̀bẹ̀ yẹ náà náà ẹ̀pẹ̀yìfọ́ nànánum pẹ̀yìfọ́ ẹ̀nà nànánum àǹtí ọ̀kùnà àmà yẹ ti àtẹ̀sẹ̀ say you know again another month and I said again another month and then you know or move say that we have to see now and you are another month and another I can then another everything far or what's at the month and so a year a year and no woman will run about the time and switch. Tell on me that you know, Sapa Pep, and more at my say, I hear it. I say, and now, although pay Ancasa and now when you decide and I don't say, now one dance so and I'm possible you move so maybe and now done inside a finance and now qualify so that we agree and I know my yes and no be and I sappy and now I jump and it me about the tree a year I hear no a year I hear if the so you put this food if you want almost so dear no almost then yes silver and would do one more say silver and that's me say a edimu ewo asante mampon anu say it is sabe enyo bia keke anapaka bia keke ana ebetimi ababedi ahini anaso ebetimi ababedi eye yewura da sebre nana osei ababio na mana say osei ponso anem na mum ya wo hwe titiru no obi asabe okasa eho te okasa ho ebanyam na mum ommo eye asabe akotibla sebe enkofo bonsam power unumbi na onya obi a sebe udidi aboten basa because oyo hina sebe enye baby akeke ana wuye den udidi ana enye baby akeke no ba wanu sebe na wo kasa ni nyina wo hwe asa asenso wo mo fa obi asebe wadi tem enye den eni akonya no ewa hanu se ana sebe onunam apa ne baby atochima untimi eni ahini no emma ni ye when ye bisa na nanom se sebe uti akonya no so na sebe udidama eno no omo beyi u wasakonya ana wo mo beya na de na non to de bia ne de eya wishia ana se no betina adidi no so na akonhia no ebeto enti ano no omutu ade so a enyeje na eno so ye enchiremu a ye twebe na nanom omo so ema ye hu ye ewa ha ebra ye twebe na nanom ansankunya ene na nanom ahemfo eno so eye enchiremu a ye bisa na we se bisa omo se they obey den na omo hu ana den eye something special about nipa na oba no so nipa no yo bi a wo sua de akwa chafe oni mama ne afe onim eye mampon han say onim hawa dia wo mu hia do wo mpe ene dia wo mu mpe enyina ni nyina eka ho bi enu nti ana sabe enyo obia keke anyo nipa hunu akeke ana so wo mu nkoton ni enfiri bebia se akunya no
ɔmmra na ɔmmɛdi na mmom ɛyɛ yɛwura a ɔtɔ ne benkum so Nana Osei Bonsu a ɔtɔ so mmienu ɔno ara no wɔfa ase ɛna nnɛ ɔredi n'adeɛ a ɔba abɛsoae sɛ Asante Mampɔn hene ɛwɔ Asante Mampɔn na otumi sɛ wei deɛ ɔno ara ne twetwe monto ɔno ara n'asrama deɛ ɛyɛ abusua koro naa mu ɛna nnɛ wɔn yi ɔhene foforɔ a ɛno ɔba abɛsoae no efiri yɛ na ɛnyɛ obi a ɔyɛ no ebisa no sɛ ɔte ha dada anaasɛ ɔwɔ akwantuom ma yɛhu sɛ na ɔwɔ akwantuom ɛna ɔbɛpem a na mmom with all that no onim amammerɛ onim amanneɛ ɔwɔ biribiara na mmom wɔn de wɔn susu sɛ ɔbɛdi adeɛ a deɛ anaasɛ mpuntu a wɔn hia ɛwɔ Asante Mampɔn biara no obetumi ade ne nyinaa ɛde aba because wayɛ bi pɛn ɛnyɛ afiansa ɛna ɔba abɛyɛ bi na ɔhwɛ ohwie no so a ɛdɔm ɛwɔ hanom sei paa ɛberɛ a wɔretwɛn ɔhene foforɔ a ɔba abɛsoae na wɔn akɔte baabi a yɛahyia mu no yɛwɔ Nana Asante Mampɔn hema n'ahemfie anim hɔ ɛna dwumadie ɛrekɔ so ɛwɔ Asante Mampɔn hanom sei na wɔhwɛ wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ no a ɛyɛ ne Akuapem Mampɔn wɔn amammerɛ ne wɔn amanneɛ ɛreyɛ asɛ kakra mmerɛ sɛm no yɛbɛtwa abɛn na yɛbisa connection a wɔwɔ sɛ wɔn nyinaa wɔyɛ anuanom efisɛ yɛn nananom ntete no wobɛhu na anuanom wei akɔkyekyere hanom sei na wobɛhu na anuanom wei akɔkyekyere wɔ hanom sei na wɔn de same kuro na aba abɛyɛ pɛnti mmerɛ sɛm no yɛbɛhu history about ɛyɛ kuro no mmienu nyinaa Akuapem Mampɔn ne Asante Mampɔn sɛ Asante Mampɔn ɛna ɛyɛ wɔn ase efiri Akuapem Mampɔn wɔ sɛ ɛyɛ Akuapem Mampɔn ɛna wɔn ase ɛna abɛpie mu wɔ ha o mmerɛ sɛm no ne nyinaa no yɛbɛgye mu nkyerɛmu de ama yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ sɛdeɛ ɛyɛ Akuapem Mampɔn wɔn ɛyɛ Mampɔn nkontonkyi no saa ɛna Asante Mampɔnfoɔ so ɛyɛ Mampɔn nkontonkyi ne nyinaa the word kontonkyi no ɛyɛ dɛn ɛna wɔn bɛnyaayɛ abakwasɛm bɛn ɛna ɛfa ɛno nso ho ne nyinaa no mmerɛ sɛm no yɛbɛtwa pɛmpɛnifoɔ na yɛapɛ ne nyinaa ho ano yie de ama yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ sɛnea Akuapem Mampɔnfoɔ memenim sɛ wɔn nsa bɔ mbaa ne kete ne adowa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna hanom sei ɛyɛ Asante Mampɔnfoɔ Asante Mampɔn so wɔn nso ɛyɛ wɔn nso saa adowa kete ne afei bɔ mbaa wɔ hanom so wɔn nyinaa de Tikosana enjoy life ɛbra yɛtwɛn our new king Asante Mampɔn hene foforɔ no yɛsrɛ sɛ ɔba life no so amenka ma no ntom comment ɛwɔ hɔnom share ɛwɔ ɛyɛ life no so na obi a ɔno so enim deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Asante Mampɔn no so ɔno so ɛho deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Asante Mampɔn ebi koraa na afei no waba life no so bia wonte aseɛ no better ipugu comment section no ase ɛbɛkyerɛkyerɛ mu ama wo so wate wo ho ase
abusua bisai ma wakaba bio said ya yedi kan e de part 1 ebremu efa history abakwasam kakra efa asantemampon ho yedi abremu ye twa ya ho kakra bi asan e de aba harmony edi kan e de wo hyase e de wo fa abakwasam a anche bia anamenso bebeto aso ye feme abenado bia meso me de obeto aso e de wo fa mu kakra amfe yima so hu ye life ana yima and the boy chidom ana hu ye wa life afi tutu enso e de nanu nya meta ye chi amadwumaje ni nyina eye kama e de ma ye ti e betan abasesi a part 2 no eno na ye de eye ohene new king for Asante Mampong ye ba betwa no e de ache ba obesai ni nyina ye de ni nyina e be bro hu say ya ba life ape no we mi kan ba life no so no wa share na wa bija comment e comment section no e say e de ama ye da wa say wonya adaje e say o bando ni udi nyina e de share makra